So programs bebree a wo download a obenya hwe na Mmre said ye share mu no Apomuden Mmre ana aso say ye de bramo programming botaya ye de siso ne say ebema ahoden ana Apomuden abowura baby biara wi asafa na obi awo de said de bia meka no Apomuden woyi nkwaje free wa Apomuden ena hia wo nti ma Apomuden ehia wo pa ene me wo Dr. Dadiako ewa ha mena no ebedi nkomo programming said I'm kind na live ewa KUMAWOOD TV o hwe programming live ewa KUMAWOOD TV na mene Dr. Dadiako ana wa ha mema na kwa ba na ansa na ebe sha ase no last week ye di nkomo fa stroke ho ansa na ebedi nkomo a yare ho nkomo no o ma kwa ba wi a Baka stroke no kakra last week nkomo na yedi ye no doctor me akwa ba ye nua me pato adwuma mu so ye ho nyame adom e da nyankopa ase menim se mai ayarefo no so de nyankopa adom o ka say this week no I busy yeah sa na ya hwehwe yo Dr. Dadiako wa Dadiako Herbal Center an ye ni na hia na Mmre yi program no ya Apomuden Mmre e ba so memrenda enikosi ada memrenda aye 7 ekosi 8 ana Sunday 1 ekwesi 2 program ya hyase ya na yedi yare ho komo yi yare ba ko ne yedi ho komo na doctor ye ni na di komo apansen mu amayen ye wi a yare fufura wasa no wode atodwa wode na kire kwan so betodwa na yade wode ne contact so atodwa na ekwese no ni di komo a o kire obetimi ni na di komo ye di komo na so yade ne telephone number ana yade number betu screen so abetimi abam na wabejoin ne program no eya Apomuden Mmre Apomuden ehiaw mane hiaw because o Apomuden a ade ye odi bia no odi ankeka abekọ akofa doctor misama akwa babiem ya nua yo ansa na ye be sha ase no fire program e hye Awurade nsa emaye etiefo mama ye nyina ye ntie osreja no ala no onyame tumfo ye da wase nhyirane adom ka ho se wode na wotwe aka ye ho bio o mehia etiefo tie Jesus Christ of Nazareth one yaresafo Muma bobo na dwumye wadum nti amen Doctor medase pi yo doctor ansana obuha na first day wo huni program obuha wo tinu na wabeto oduro say Apomuden Mmre de osene ma mentie bi ebia na menya ayaresa every doctor yiwo me pacho wadaroma hwane Dr. Dadiako yo yeda wase wokane se ya na aye bebre kakra Dr. Dadiako ye Dr. Kwadwomurunkum Dadiako me ye MMI Medical Missionary International na ma ye adwuma no wo amanfo froso be mfie aduasa na nyame adaroma be mfie nwotwimu a me wo fie de yankopon aye bi bebre ye di ka me ye hydrotherapist obi a otime de ewo ni nsuo nko asa yare bebre ana me ye nutritionist obi a wode aduane nko anso sayare na de yeso kra ne se me ye reflexologist me hwe nipadua na maka nipa ne yare ne mahunu nti ba bia meko bia scan fo nko hobi no cavity on use scan bilim use afidie bia wo hwe nipa na freni tirinwi ko kan boyre yare ni nyina wo nipadua na de me kan Ghana ye obi kura ye ni ba akwa na mienu bi kama because wase no kan aya na ya mama say o de o se o hwe nipa na ti tirinwi kwesi ni na ase yare no ba bia indicate e ma infection kura wo mo fa ha ba bi ba minti minchire ni ye e ma pressure ankasa and BP we na ntini ha sei enya disua ketwa sa yo Dr. Dadiako ana eni na hia no doc wadaroma na o wo hefa tiawa me wo Kumase he ya Abinchi market na nafi Kobi market but me were representatives all over the world Canada US me were representative Birmingham Europe and so about 5 countries Australia krami will be Brunei krami will be na say obi a baby a wi asafa na nyina be wo nkrofo a obi obi no otime de aduro no ma yo medase yo doc ansa na ye be hya ase no last week ye di nkoma fa stroke ho said I make an obi one first time ni
o say mama ntie oti ana aso ne dem na won say week bi o de beto anu ahwe bi stroke no adaro ma bone tofa ma me ansa na ya ba na program ni so yo me da ase de edi kan na da bia me ka se wo phone na number bi e wo so bomodin na twere gu paper so esan se phone de etimi say atednetam yetimi wia etimi tonsium nti number no best screen so se wutie number no bomodin na twere esan se da bi ubehia enakura wunhia bomodin na twere esan se ebi ti nipa bebre last week ye kasa fa stroke ne de yin meka se eyemubuye asansene anamubuye sa na meka no ye twi no temptation try and test we de betwi mu ani nyina ye sohwe nti twi na toda na wa bie mu kakra nti eyemubuye yare stroke no yes sa na metimi de abetwi mu na eye niema bebre na de ba enam niema bebre so de ema edeba eye obi a ni moja ntimi nanti ye wo ni nipadua mu ti obi a wose mehu ye mi yi asade bi ni nam mi nipadua mu eye stroke no nka ye baako eno no etime de ba obi a ohwa na ne yem hye no na kuma bokimkim ye wo yare ni bebre ohwa na kwa na enam so de ba ne dooso ba we ni de eye mojam entini ne widie mu ena ede ye adwuma ena obi a ebribia no ni moja no ano yeden ohome ntentententem eno nso time de ba ena sabi omomota no no niema kakra no omuhua niema ye no no niema kakra no eno nso time de ba ena alcohol ensaden itime de ba dwumadie bi a woya wintimi nya exercise wintimi nya Apomuden dia entena wana ho bebre no eno nso etime de ba obi a onum nsuo kura nsuo ni padua mu ye nso etime de ba ana obi onum ice water nsuo aye nwunu pa bebre ice block eno nso etime de ba saa niema we de ba etimi ma obi taa etimi toilet mojam kura eduru ba bia na ne yem ahwe obi okura ne yem timi tim obu a emana eswet minim se de manfifrete no eboro so enfifrete waye na eboro so a se de fever bi na aba mu a eno nso etimi de saade ne ba ene wo obi aduru ba bia na ne ho ba bi apese ase eho no entimi enanti ye ehowuo eno nso timi de ba aye titriti me da ase na de etoso bienu a wo behunu se wo yanya stroke pa no eye obi a eduru ba bi a na ne ho ye ni yi ne ho ba bi ye ni nwuno na waye mmre na wontimi enante na ni nipadua na sesa nanim dua eduru ba bia na nanim chieche ase nani ebi kata okasa anyeye womane nsaso anyeye womane naso anyeye obu asabi na no chia ne ketre mamu ayedu okasa anyeye ni nyina ye stroke enhyase obu oka bibi kura na afe na ensisi so sade eka no obu ha na ne ho ye ne basabasa wonhunu ne etie na ni tiri ya ni ya bi eduru ba bia aso opese wo fenti ana wo twahwe obu a na ne ho ni padua ne ba bia hyase honhono titiri ne naase ne nan ne nan tabono no enyina na honhono obu okura na furu hono a etimi ye no a obu onso a nintirim titiri ne kon wose madame kon so da bio ada ne kon so ni nyina ye stroke no ho eniema itime de ba na ade betimi aboa yen ye kirade a ye kiro na kwa se first aid ana emergencies se BBC a wo betimi ayehu bibi ansa na obefre doctor wa frɛ no ya na enipa no onye adwuma onye exercise wodidi a oma fish mrem enkate ebe na aduane mu abone bie nim
ye kan kate anye enkate nko akeke ade aye ne ho nkate garlic nso se etimi eboa esese nipa no wutimi didi yie emprensandeko eho no na wo kan na aye problem wa ha abrofo no ka kire me se Ghana for ye respected biane bebe fie na mehunu ye wo kan ya na aye den kakra so se yetimi ka se yetimi didi ye didi a se de adisuanfo ye kan da bia no ye ma aburo nuane ntete nuane ye ma tosode Mmre ye se ye ade a ebetimi ama ye nipadua no enya apomutene apo sei apre sana meka no ene ewo eba ye didi mu a eno nso boa ma nipadua no enya hoden yo me da se metiefo no mahwefo e Dr. Dadiakon wa Dadiakon Health and wa Dadiakon Herbal Center last week edin komo for stroke ho ntina me mane bobo said ya bu first time na wo hwe ntino obobo bro no ka se ye bo no tofa ana wa boy stroke ho nkomo no doctor ene enfa na wo se ode ye mefa wo se ye be reproductive system wadaroma reproductive system ye be di hu nkomo kakra na said kan Mmre no kwa ye be bie phone line na obi su won komo pese oni ye di a ye de Mmre no be line be to na wabam doc metiefo na mahwefo aye ready some person munya bibi free ho reproductive system no ene de aya na wadaro ma wapapa mu wo ka twi kasa ni na ma wofo na enam no ahwe bi ehon de eden kakra wo de fawurawuram ye de bewurawuram na ma minwura ha ye emergency just 1 minute last week ni this week case bi ba me nchen last week me kire bi kakra okay enipa bebre wo ho aye ta aka se ebi wo AIDS ebi wo HIV ya na ba bi a problem no wo pa etaye cancer diabetes and tuberculosis se me yobi kura metimi aka se enka me AIDS aduro but me mpemi na ni tia wa ne se nyame adawo ma mihia nipa mienu abaako ye nurse an yere yare ye de AIDS atage no wone na wo wono nso ni bi me ma me panimu akotena America ba ne ba ye doctor wa America wono nso ye de AIDS abone sombo nka se mama nyini diabetes na what is go to extreme asichire yare ekwachiri a wan hwe ya lab fo ne ade ni bi betimi indicate se umogya na ye Mmre aduru ba bi se eye AIDS a French for can sida entesa enti me maame no ye hwe na me eneye but me ntankasa fi se madwuma no obi timi ma me nipa 50 saa na ebisi wo sahwibakwai sister bi ye kotwa ne nan na ye ka kire doctor nso wo ma ye 1 week within 4 or 5 days no na ne ma ye kama nti doctor na nkasa efre me ne me kasa e ma de e ba me ne ntem de mintimi nka wa ha sesi a enam sa nipa no so e wo sahwibakwai ye nya nipa buru 60 wo ho ma ye nam so ye friend na nanimo sahwibakwai de wo ye popular wo ye driver wo sai wo hene me customer ni mesi so enti sanete enti obi a ye beta gene se owo AIDS wo HIV wo cancer on contact me ni ehwe di nyame beye ti se yaboa bebre aha na me bisi doc a reproductive system no mame reproductive system de me wabodi ni kakra bi ye fra me ma akoko doctor me ya wedru na wedru no ma akoko ta pe awo mo adentira o mu sisu 16 17 18 no abrofu bi te se obroni Schneider no mo krokro wo mo a enti dress no mo ni ade no omo no mo sugary me ne Britain ni bi chantre me was the food is too sugary na say yes mo na mo de brofu baaye o mu di sa ne ma na ama wo mo problem ade ya me wo maya bro ko 300 wo mo na mami ni pante ho no kra de menye ti se wo ma oba akoko bi ati se FM station wo hwe no wo a me ni problem wo publicity enti ne frame sa na mesra mo ma yentie kakra se wo bahia wo a tie
ebebua obi a wo a wutie se awo asem no ehase emaye na ehase be 12 years ebu okra 8 years wono ahase edware no wontimi hohoro no huye awofo no nkire nso de obesi edware yie enti eba ne saa na woni be 12 13 no na eka bi aba no ho na aniema bi firi no ho a enye de me kan de nipa ne bebre nim a ya treat bebre wanye ne saa no wonyina e beka so woni be ma bi ada so no woni be ma bi ada eyade ehia pa enti awofo no ya monhwe se mo ma no panties no bubo se ya na ade bi adrodro wom ya na sent bi wom sase from that point from the onset se utu ho anamon ana ya nkwala no so ta adware nsuom pa wo de wonim watete o ma estate ni ade wo mbekọ school wonya nsuhunu bi a obekọ akodware mu eno nso mema no nso enya effect wo mo so na weni nyina mehwe wo nipadua no ho obi o ha wanyi ni se ne babekọ akototo nsuo bi mu da so wakototom eye nature enti nkwala ankasa de omuhuru nsuo yimpo abrofo nkwala wukura na odu ba bi nsuo wo bia otimi gye ne ho wona ma amensem wakotietie aha enti ehọ no ya omunhwe ne ye na de etosu mienu emabaawa na wo masiso no muntie pa energy drinks me pa chaw meka na kakra bi don't go extreme obi ha woni dia no nko ha minka sanye dabi na momuni di yie na ice water ensu achili bebre ewiki the immune system no na emma anwa ene niema bi daye da we nipadua no family plan ne ye nanso nye nipa nyina na yema won eyade ese yehwe ne ye ansana ye beto aso no emani bi enya daje ensiesie wo mo ho ye eno nso timi de ba montie wa hatitiriw asofo no ne moyere no emani bebre wo ho a thank you ena abeda screen so emani bebre wo ho a emani bebre wo ho a omunya enam yare infections and sexual transmitted infections no ekwen bebre so amintimi kan afidie so enti omunya no mo de asare mema no eduru baabi a wose mema no so akopɛ ma ema ne de sai mema mo but etina ma ne mu che ansa ne bi kro mahu beba de eba ne ho anu wahunu woka na mema na abuafu mpacho screen no so monhwɛ ene wo so no enti eduru baabi saa na akoye problem enti asofo ni bebre omo ba oso wonko fa bi bede ne ma no woni omo ye na oni ma ye free na mema de dabi enti saa ema ni nyane kwan bebre so mentimi kana fidie nso enti ehọ ne ya yenhwe ne ye ena emema no nso yesremo mu amunya daagi ni di ye over fasting me kira de Bible college so fo ni bi ye fasting na afi abroso na a weakness system enti duru ba bia na awo no akoye problem ehọ nso munhwe ne ye enti kakra ye betimi am enti eniema ede saa niema ne ba obi a woni di yie obi a ne lifestyle ontimi na ontimi nya exercise da bia wo ha sikasam kra ba wa brabo wa wi a ontimi ngo odwini bebre a eno nso factive wo stress no ekosoro obi abufuo wo no so emfie nso kono na wa ho oden ni wu mogya so ye dai eti eno nso ye baako ena se wo adwini mu hawa ebribia adwendwene bebre se de mede ka no nso a eno nso muwa ena immune system wa pomudene ahoɔden no nkoyie nso a intimi emmuwa ena se nipadua no yare atimu bebre a intimi emmuwa intimi manyinsan ma eye oba ne be ma ne nyinaa enti ehɔ no ya na yahwɛ ne yie kakra yeto aso no eniema ba mu wa hunu se wawuo mu ayadinie se ema no gbahu se ne menstruation ne twikra meka ne sei na fiti ko thank you na fiti ko no atutusi ebu abosome na ba mienu na tamu no sesa ebu ana ba dodo ebu makora eno ye baako ena obi a
ebri bia na ase anwa ebi wɔ ne widie mu ɛno nso yɛ baako ɛna obi a enyi ne yɛ wɔ n'ahodoɔ yɛ onyi bi a ɛba nipa bia mu a yɛtumi hu ɛna mka sɛ ɛno ne yɛ ade a mesua no ɛna obi a biri bia sɛ wayɛ mmerɛ na mede mekɔ adwuma mɛbrɛ bintimi nye se saa nipa no nso ɛtɔ da na ɛdene ɛna obi wɔ nso ahoɔhene ne ho keka no mo ne ade ɛno nso ɛne obi a abiri biara no onni atenka mepaakyɛ ɛmaa no muntie wɔ ha sɛ ɔbaa ni atenka ti sɛ bɛɛma ɛni hɔ nti ɛtaama psychologically ɛtaama maa no yɛ nneɛma basa wɔ fie ntɔkwahunu ɔbaa wani atenka wɔn mo kura deɛ wɔn jealous no kura kyɛ mɛɛma a wɔn mo die ni hɔ ɛno na ano ɔbaa bi kasa ɛkwa na afei ɛyɛ ultra sensitive ɛyade a ɛnyɛ koraa mengware bio na medeɛ me ne wo nna ne adeɛ no nyinaa ɛhɔ paa na ɛyɛ dɛ ɛhyehyɛ ɛno akyi no depression obi a da biara no wayɛ basaa obi a ha obehu sɛ kɛseaa na wɔyɛ obi a nso a na gyina adwendwene na fɔn a na wɔfɔn obi a wubu sɛ asɛm koraa no a tirɛ na minim waka asɛm atiɛ no wɔdwene ma ne tra so ɛno nso etimi si awodeɛ kwan obi a da biara na pɔso obi a da biara sɛbe ne baa mu efikɛseɛ na hɔ ayɛ dry sɛbe eduru baabi a bɛrima kora ɛkɔ no ho a ɛnyɛ yie ne widie mu ayɛ sako ne widie mu nso yɛ dry bebree a ɛno nso mmoa obi wɔ hɔ a na ne yam ahyɛ no obi wɔ hɔ a na ne bu afu no ho ne nyinaa nso ɛfɛkte awoɔ na nneɛma a ebetumi aboa nie ɛbere biara sɛ odidi yie fruits a yɛka no ɛyɛ sɛ atosodeɛ ɛne nnuaba kɔ na aduane mu sɛ nnuane a ɛyɛ ntɛtɛ nnuane nso ebitumi kɔ na aduane mu ɛnam bɔne biara anim baabi wɔ sɛ dada me deɛ mepɛ nam o mesɛ pɛnee mu yɛ ate so kakra ɛnam no nso egu ahodoɔ ɛna abiri biara sɛ yɛdidi mmrɛ sɛ yɛdidie ɛne nnuane bi a yɛdie a ɛbɛboa yɛn sɛdeɛ maka no fish ni bebree wɔ hɔ a ɛyɛ nsuo deɛ yɛne ekosua deɛ aburukyɛ dodoɔ 8 glasses bɛmɛ me deɛ meka ne ha sɛ me office na 1 gallon da hɔ na mo wɔ so kɔban aboabo kɛse 1 gallon da me office wuntime num akɔ enti no mo timi num nsuo mo yɛ kama me fa kwan wɔ so kyia atonsi agogo hospital kɛsie mu hɔ nurses ne doctors ne me kyia wɔ mo doctor na no wɔ sɛ sokɔba ampa ame no ano mo num nsuo me pa acho mi nie doctor dade akɔ to mo bu so mo sɛ na de na mo de sa doctor no kasa mu num nsuo ano am yɛ de yɛ kan no mo sɛ sa doctor no wonum nsuo ɔbɛpa mo me yɛ hydrotherapist sɛ wonum nsuo a ewikiw bebree enti ensu nom yɛ me de me prefer sɛ wantimi anom kra anom half gallon eno ya de ehia sɛ wudidi ebra ne bre sɛ yetimi susu jai sradenam bebree on sɛ maka ne bebree sɛ yedidi yie anopa ne awia didie yɛ na me wo lakeside bitime ne mrewa no konsa omo fra me mrewa doctor mrewa kunu me no omo konsa na nso omo timi de aduane begu wo sa na epro me kan sɛ me nya kro omo sɛ obaare beba abesesa enti we ni kakra ye de bema ansa na ye beto aso no kosan betimi aba sɛ wo bebu sɛ o sɛ o ka ahai na metimi de yes me da se ete for Dr. Dadiakon award Dadiakon Health and Business Solutions apart from so ya heba no osaso anim de wo sikasam ene adwumasam ntotoye na momena na yedi heba ho nkomo ena yedi eye reproductive system eye awo wase ma doctor na friend san say awo duro de wode ne nsase ne bu say bebi biara awo biara asafa na nyina say opa awo ba ba ma de wase onduro wo ho de be ma wo doctor di nkomo wa ma yehu awo de si ekwan wa ma yehu yedidiem ode bia kan yedidiem yedidie da say nipadua no say wa hoɔden a
na say betimi ye bibia to ama ye hu se de ebesi ye betimi ya fight ade ye betimi ama yawo a ye we nipa ni manyam no ye betimi esi ho kwan na wo to wawo na ye free na obi emfa ntwawo empoa aya Apomuden Mmre ana wo hwe wo live e wo KUMAWOOD TV sa program so e wo live e wo S5 TV sa so na America for so hwe wo Amazon TV Iroko TV ana Apple TV eye Dr. Dadiakon awa Dadiakon Herba Center na me na hia yi program yi eba so Saturday and Sunday Saturday is 7 p.m. to 8 p.m. and Sunday is 1 to 2 p.m. Program ya the doctors eba ama mo betrere ama manim die ewo yare ahodo a omosa ewo omasoye omo wie nso amode yare foforo amotimi sa no se dem kan no Mmre ni ntimi yentimi and discuss ana yendi yare ni nyina ho nkomo na emom no wa doctor me se efri utikosi na ase yare bi ewo ho bia no ofra na onu bedi nkomo nti doctor ansana ya baba phone line no dia na de ba na ancha mabie phone line to obi so wo mu apese oni udi nkomo a wotimi aba nti mpacha okoso kakra meka ne se mia de oba wo beba wonya nwo no nyame anim ni nebia yayi na wode there is secret in reproduction system say awo mu no anyema bi ehinta obu ha heba fo wo awo aduro nanso anyema bi woni padua ni mu a woni sa aduro no to obi timenyem na abribia wo hawo na me ansa na memo awo aduro no me say wo menstruation wuchima ni mu no bosum dia say de wusichima no ye bemu aduro amana ye kama ana awudie ni mu ya na ensuohie bi ginam eye krista eye ade a eye bibi te se botu yi ete se ahoro enti se elipa no ye twa scan kura na apenetrate yehu eye ensuohie eno na ana wo awudie no mu emma no enti ensuo no kwa etimi seye no gene no enti eya yese ma ni bi wo mu ntimi ba wo ba me ma wo sa nruo wei ema yi sa ni o mani nyina ena at the same time so obi nyins obi nya ne menstruation ni chima no wo wonsa na ni nufu mu eya na ya enufu no enne sebe awode ne wo links enti obi a wo nyinsan o menstruate wo chima na ni nufu mu ya ne yare nya no na wo problem ewo awodie no mu enti sa enti ye so ma doctor mu ye ma metie for ma dia tell say obo wo nya na ochima na ya se timi ye ne ya obu na ya se ne fa na ya se na se na akura ye ne ya at the same time na ni nufu mu owo problem wo sa de no ti sa ne ma ni mfiri mu a emwa no ani gisam kura ne se since am fra kwantu mu ba ye no breast cancer de e automatic crobitis crobi ya fra no bojare e wa sante bekwai akwala bi ba ma me yem hyemi ade kese mienu na dam wakoda kwa akotwa scan but wajiji nanim a ye betwa no nufu akwala 26 years awe hosam ne se na busuafo niska na friend ma me na me se ye be bi ameboka ba omumu ame na memua wo afa akwala nti wono ayi basa na me se papo boni o mawura ba meye dey behwe wo ya mi adawo ma eye abra wa nkotwa dabi abu kase no ya friend abu kase doctor doctors wo ho pa bedo mo frem abu doctor ena ofiri ho a adum kwa angoma kuro nkura de mo frem kokofi saman me ko ho no obi a meme na duro bi ana ne ho ato no say orthodox aduro kura enti no mo say papa we ni hu nipa bi eni ha wo ma wadura paracetamol kura na obi de ma wa wono nkwa ne de ma ho to enti abaye bi to mebi wo say papa yeso ye saman enti me no mu na duro ya mi ada wo ma na me wo fa asibi e ware ayi sofo bi wo ho ena me hunu kokofufuo bebre
ɛna me kyerɛ kokofu efia me firi mu ni ade ɛna omu sɛ me nyɛ sama ɛbɛpɛ mu de nyina mu firi me kokofu sama wɔ hɔ aha nti saa na tie enti awo no ɛyɛ nneɛma bebre saa kuro no ma ya mienu no mu hia wo kora o mu gye aduro ɛwo ye baako kura ekunu me ka kyerɛ sɛ on de mɛboa me ahwɛ nkwala no enti saa na tie yo number no ewo screen no so obetimi afrɛ ofra ebema wa abaso nkomo bi apɛsɛ ne doctor di bia no sɛ dem kan no ebema wa abam na no doctor di enye awo nkwa no osa just say na ne edi awo nkomo sɛ ye bema sɛ ye oba na wa awo problem there doctor so wo opa yansa na of yin baba yaba bie phone line no doctor wo bibi kan ansa na phone line abana kakra meka ne se kametimi aka bebre wa wo no ni mema ne die nyina na mema ne die no mesremo se ye ka kire wo se wo sa problem na wo de fa me number no me nko a ye betimi ama ne wa duro kakra bi ni a kire se de obesi adidie wo be rest ni ade na mesremo se me number no ye nyanye no kra no o mu betimi ashase what the battle screen no so oh yeah obetimi afrefra said the last until back o dey kwaso better screen no so ti kwaso awo no nti awo na niema bebre doc na say waka man ne de nko a na mema no faso so say ja nipa mienu na wo nti say ebia na oba no problem no oba ma no so ewo problem yo hello doc akate ko emema na de mesremo ya muntie mama efe ene diaka doc nti wo de ko ema no so abobo so ma emema no yo hello good evening me pacho me mo akwa baba program so din ni be akasa free me the Richmond me kasa free ko Florida Richmond me pacho anko now me recently na me say me veins mo pikin me party na me say me veins ni mo pikin me ko check no ke cholesterol na me bi that me ba to die me ametio pa na me veins ni mo pikin me and ko check no ke cholesterol na me dem bi that doctor say blueberry na me ti use amana that yo doc be you are why okay yo obe also betimi afre office screen so a number no go doctor enu be di nkomo doctor say yare pi but program nti ya fa nkomo ba ko ni edi hu nkomo yo hello yo doc anko the entire make veins no no ni nyina ne se ubekom na ye na didie na num em se obi hello good evening sir good evening me pa chao me ma akwa ba odi ni be bia kasa free wadaroma bajo so me kasa free teaching na your friend is saying ya kola no be 18-15 years me carry issue na a friend saying na me can start ya na moje wait but since that time no doctor been a mama room and but up to now no me worry me say no ma sa problem over there I don't know the person me who doctor na me bisa no say and so bet me me ma woman yo me da say doctor be you are no why the number so ebe ya de beto screen so owia nkomo bia person na di bia no wani obedi me da say pi wo so betimi aba program no so oba nkomo bia person na doctor di na ye di awo nkomo yo nti se oba so a problem bia so ya be ma so ya oba hello good evening pacha ma akwa aba odi ni be bia kasa free pacha free na me temperature to eku yo pacha anko pacha ma obe 16 years because 18 years I want to make you happy with my mom yo doctor ebe you are no why the number so we are said the kind no we so bet na friend of na matras why yo hello yeah good evening me pacha ma akwa baba program no so the bathroom ka je doctor no wasa mi ti bi alema no president buku osana yale doctor ya de pa oh we dey doc obi di ya da se pa why obi di hu dance ya da se pi
Yo. Hello. Hello, Pacho Makwaba. Yo, doc. Me ade Sawuko Lakeside. Your friend Tala doctor. A free Bakayeko. Doc Obiabas. Hello. Hello. Yeah, good evening. Me Pacho Makwaba program so. Hello. Yo, doc, uncle. Hello. Lakeside. Yo, even Pacho Makwaba, we didn't baby akasa free. Yeah, good daddy. Yo. Pacho, we didn't baby akasa free. Hello, me Pacho, Miss Martin Jennifer. Hello. Yeah, me too. Is that happening? Me too, pa. Good afternoon, Jennifer. Me Pacho said that you don't pass. Yo, Pacho uncle why? Me Pacho, my family plan na. Me Pacho no my one man. And that's a man day. Yo, me Pacho doctor number no we are. Ora no bedi nkomo why? Say, me say doctor no bedi nkomo echire why? Doctor no bedi nkomo doc. Yo, hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening. Me Pacho odi ni baby akasa free. Me Pacho, if I'm Mmre, me kasa fi Kumase bo. Yo, Mmre obapa mesra ayi Mmre. Me Pacho, me person ibisa doctor ni say. Me so me have menstruation na me no put me shepa na eme ya. Nti me say me dan say eno nti na me ntumi fa yefunu na. E affect yefunu na me tia banana. Yo, me Pacho doctor be you anu na o wie nso a o betimi na di nkomo off why? Yo, me that's it your baba Mmre. Yo, hello. Hello. Yo, me Pacho ma kwa baba program so. Odi ni baby akasa free. Good evening. Good evening. Pacho odi ni baby akasa free. Mpoto mukasa ticket. Tech. Mpoto amra mail ya ho ba ko nanso we na chuno akaya para na ko lubebi we echi awon babie na epe yin di won komo. Yo, me Pacho doctor be you anu wan na train so we are the number no fra Pacho na ni di nkomo pi why? Mpoto dabla yala. Ya the better why? Ya the better now why? Yo, me that's it. Yo, hello. Yo, me Pacho odi ni baby akasa free. Yo, hello, odi ni yeah, Pacho odi ni baby akasa free. Pacho, if I'm Ophelia, me or Aka. Yo, Ofi, me Pacho uncle. Me Pacho, they are going to say, my operation, fibroid, like 6 months. Yeah. And the same visa doctor said, yes, met bringing things, Siana. But also, yes, or bad day. Yo, hello. Yo, doc. I'm saying, yo, doctor. Said I can. Yo, hello. Hello. Yo, me Pacho, me ma baba program no so. Pacho, I got such a Brekum. breaking. Yo, me Pacho udin. Pacho, I am a self master breaking in my ana. Young Pacho is going to. Yo, doctor. Yo, what ya the doctor no ma betu ja baby a wo bia no say was aso ye nro de bantino. Hello, me Pacho udin ni baby akasa free. Pacho, good evening. Good evening. Me Pacho udin ni baby akasa free. Pacho, me didn't fight. Make us everyone. Yo, Fati wenchi me Pacho manenko. Pacho, me unu program biwo TV so. KUMAWOOD TV. KUMAWOOD TV. Yeah. Me who doctor be now here investigation for. Na mbani bema site awo. Okay. Na one me 2 years ni me no kunu. Awo mba. Me no yangu. Me problem awo number. Sama na me no why dey kunu. Me say man say be me mama say me worry na what stop. Anything na me doctor. Yo, doctor be you no why? The number no said betu jantu we are now wafre why? Yo, hello. Hello. Yeah, good evening. Me Pacho odi ni baby akasa free. Pacho, we can do
Yo, but also fa. But oh, the other thing is that I'm a young become yo, doctor ne mum nyina bedi nkomo nse wo trotro ni nyina ntino. Doctor no bedi yo, hello. Hello. Yeah, me pa cha me ma kwa ba odi ni bebi akasa free. Me pa cha ma ne so kakra wai. Oh, who e tire pa o. Yo, hello. Yeah, yo, me pa cha ma kwa ba odi ni bebi akasa free. If you just say me pa cha odi. Yo, pa cha anko. I was programming with my research. I started I wanted to becoming a doctor. Yo, me that's a doctor. Ya the beto ayi screen no so ana doctor so adi na chire kwan na number beto dwanti. Wo wi a obi ofre ye bi a doctor na mbedi nkomo. Yo, hello. Yo, hello. Yeah, me pa cha ma kwa ba odi ni bebi akasa free. Badore kaze Apam. Badore. Yo, me pa cha odi na to aso. But oh, the young man is up. The young become Okay. the young become. I think a carbon sounds a moment to remember. Then the buyer. I look at the because I know yo doctor be you are no why the number so what the better jana wa free at one command so yo me pa cha me ma kwa ba wodi ni bebi akasa free. Hello. Yo, hello, me ma kwa ba wodi ni bebi akasa free. Make a Kumasi. Yo, Kumasi mpacha wodi wadaroma. Because I want to say 13 years. I want my CB at hospital, my papa will pay 6 months, my old question. I want in summer. Now, me walk out there, 5 years, and then I say, I see girls in this. None of one number 6. My year from my phone, I collect a G. My year, so they are the name, man, and the name. Yo, doctor waha. Doctor, ya de number beto jawon. Abeto screen so na ya ono aso de beto nti wo fra. Obi ofra ye bia enche doctor bewie na nkomo ya wo ho mato aso. Why? Me pa cha odi ni bebi akasa free. Me pa cha odi ni bebi akasa free. oh, Mr. Free Saturday, me Alaba. Yo, I answer Alaba pa cha enko. Yo, me me Alaba, make a Free Saturday. Yo, me pa cha wadaro mama nenko why? Me 5 God operation, be 1 year to me. Me pass me wo, so say me chimambo. Me pacho eno ano na wadaroma. Yo doctor no bedi nkomo wa ye de ne number betu dwa. Wo ye bibia nti no wo wie obia obefra ne bia no. Wo nyankwa wadaje ono mu bedi nkomo. Nti no wa wo so wo atiri obetimi abaso na woni ya bedi nkomo. Doc mi so atiri yi wo wie dia course no dia. Mr. no anya adaje no mo di nkomo ama me. Cause me unsa wo no hia pa. Doc, obi amba ye no dia ye nto aso na ja otim se obi a de babia no menstruation maye we asamewo asamenwo na say problem ho pa doctor. Awodi me ni problem. Me ye ma akoko doctor me ma na hwe me. Ade a me hia bi omo de che me kwa. Obi afre me daddy. Secret ne say e ma ne ntie ne ye. Ade a enwunu sugary enuane asi kire wo mu bebre. Me ye cook in advanced world. Macro China kitchen. India, Japan, German, any Italian kitchen. Secret no say ye did diem. Ye can heba a yen habenro.
eye habanuro mepa mo chew you doc my doctor number no at the screen so nti my sram amo frɛ no doctor number da so nti mu betimi ade a atwra to wona doctor wi a de akoni nyina wane mo a number no mesa ade atudwa eye 0540 0540 83 28 15 0540 83 28 15 course na ba amunya aboti monfrɛ musua na me kyerɛ mu ade bi in life and there's realities minya eden enti wo frɛ me na won senka me emane hawo me yehom ka me hwɛ mpanimfo pa wafiem enti duru ba bi na me hwɛ panimu bi ate sɛ de makɔ theater enti wo frɛ me sɛn na onyame no problem wo de frɛ to aso me ensa me ankasa me frɛ me srɛ mo wo mo me kan sa asɛm no some weeks back o mo te ase me nya den pa adwuma ne bro me so nanso oburoni minimu ne yɛ no I come here by merit. Me say me ma won fa yare no kra nka ho. Pese wo sa ni pa yare. Enti mon fra wo wi a no mo bedi nkomo ato aso. E ma ne mesra mo ya mu nsusu enfanhye abaisem ahonwonsem. It is there e wo ho. But about 98% of the problem no eye die wo mu di ne bra wo mu die. Ene de wo mu nom na de sa problem ne ba. Mesre wo mo muntie wo ha ene mema no so wonse me kan asem bi abibifo mema minsura me kan se ye tintin ya hantan se niema nkoyie ye bekyere ne niema na akoyie no wanhwe yie emoawo kakra metimi aka wo mema side na no wani beba ho so no akọwo abrew me ye natural gynecologist edura me de ba mo oba ne ebeyi ade boni bia firi ni nipaduam obi okra me menadura wonum wi a wonu adi adanse se obawu fi se niema bi ebe firi ni mo obi ne bi ebi ayese eba aboa bi tuntum na pie senti wom ebi adi ni yamba 3-4 years obi o ha fibroid bi eyiyi me kire mo ade bi hernia ne fibroid se wo koye operation 3 times kra na wanya edura eye emene free with nipadua ni mu a ye operation say ye besa aba ye surgery besa aba that's the secret yeah so wo hwe medical encyclopedia mu a fibroid no free to say Mmre enti enfiri awodie ni mu a ye yi say ye besa afifi kakra metimi aka no enti emema no de mesrew emema wunya da agini di anopa ne awie ye wini di ya wa utimu se unipadua na ye wiki no bransa yesa wa nhwe ya emwa wo kakra metimi aka no de se me ye ma doctor kakra metimi aka no yo me da se aya doctor Dadiakon a wa Dadiakon Herbal Center ni na hia yi aya Apomuden Mmre ana jumadie program ana se Apomuden Mmre program na ya hwa yi aya live awo KUMAWOOD TV sana live awo S Radio 5 TV asaso awo live awo Apple TV Amazon TV and Roku TV program ibutae anase broni say the purpose and say yedi ahoden anase Apomuden ebebo wura ni padua be awo yasa fada nya obi abaso hello yo okay omu bisa eniema ni nyina mebobo so doc meba obetimi so doctor number no ewo ho nti mu am friend dia doctor awia oni mo bedi nkomo yo hello pacha ma kwa ba odi ni bebi akasa free pacha ya free Joyce me pacha akasa free metie o kasa free hello mete won kan o pacha good evening Mr. Sefika yo manen ko metie o pacha every 3 years again I won't buy yo mate doctor tinti doctor number no go screen so won we are fa doctor be we sisi no na wo a wo frɛ ye we awada ma mo am frɛ nyina no doctor be we sisi bo 8 ye be we na afi no ne doctor di nkomo ono de private we betimi na ni di nkomo di
Yo, hello. Doctor number no screen so. Hello. Hello. Macho, good evening. Good evening, madam. Pacha ma kwaba. Odi ni baby akasa free. Macho, me the baby is make us free. Yo, Benis, me pacha brekum manenko wadaroma. Benis make us free. Yo, Benis, pacha nka manenko. Macho, man, I'm from me. I will come back. Na me play. Yo, doctor Mate, doctor number no go screen so won. For doctor number no, obewie sisi e bo eta ye wie nti ubetimi afra no na modi komo why. Hello. Hello. Good evening. Yeah, good evening. Pacha mo akwaba. Hello. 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 Yeah, me pacha mo akwaba odi ni baby akasa free. Yo, pacha kwani ko Jordan. Me kasa play kum dia. Yo, openye pacha manenko. Yo, when the what said, I am a come accession. Ene the honam baby. Then I said, the maybe swap. We put them a main. Na at a commodity. The tissue pump and Yo, me pacha openye doctor number go screen so wadaru ma mesra wa no afa number no ebo e to be wie sisi a na ma wai won na di nkomo me pacha obi aba number obi aba so hello me pacha me ma kwa aba odi ni bebi akasa free Me kata free the cement here. yo me pacha odi wadaru ma Me di agata. oba gata pacha ma na nko e Me benya me mense na me no fo ye du. Me no put me me ja. Yeah, doctor can want some classes. I me pacha on the number no go screen so on. Mesra chen ka be fa number no bo echa ye be pound na nka etire no ne doctor nsan komo bi wa betimi no di private. Me pacha hello. Hello. Yeah, hello. Me pacha odi ni baby akasa free. Me kasa free kupotia. Yo. Ni forma. Yo. Itasema tata program kakala. Ni malspective for 1 week. Menya sessions and students are by 1 week and I'm the student Yo, me pacha doctor number no da screen so adaroma on fa ma me won e bo ete be wie nanka une na di nkomo mo pa wadaroma. Yo, doc, me no say course no de gu achi pantu wi adaroma no wa nya abotra hwe amo. Doc, emra no ya sa camera kakra bi na the ten say hello, course no hey doc, nessa hello. Hello, Daddy. Yeah, yes. Me pacha me odi ni baby akasa free. Hello, Daddy. Yes, manenko odi ni baby akasa free wadaroma. Pacho, your friend Joyce. Joyce manenko. Pacho, you person me be sent. Pacho, next time you must me be banker Suana. You what the better jawai. But number no go screen so wadaroma farmer me. Why? You obi aba so hello. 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 Yeah, me pacha me mo akwa aba odi ni baby akasa free. I'm Pacho, friend Deborah. Jacqueline. Deborah, Yo Debbie manenko. I'm a Pacho, person for now, I been yamming. I am a money to become a diet, but man to do a man. Emune du maximum to Yo me da say doctor number no go screen no so mesra wa no afa nkomo bi wa of private no ma papa mu ya ma doctor mame yo doc we dey dom course no ba na eba ma me fa ba ko bi ntwam me ntwa no so ya so ntina obi ka adwonso mu dia no na me kyerɛ no me repeat na adwonso mu dia no obi anya sa wokɔ konfanocha na wokɔ maternity ward hospital kɛsie bia mu a ɛma ne bi wɔkra ya hyɛ wɔn Robert said ɛmɛma deɛ no wɔn nyɛ prostate ba ya hyɛ wɔn dwonso mu yare yɛ wɔn ahodoɔ na adwuma no emu wa enti awo mu nsɛm ne ɛna mu nsɛm ne yɛ private part no hello ɛdɔɔso hello me ma kwa ba odi ni baby akasa free Pacha odi ni baby akasa free.
Yo, doc, doc, minimum say china. Me ready am sham bo china doctor. Yo, hello. Hello. Yo, me pa chwa ma kwa ba odi ni baby akasa free. Tum kojo. Yo, bra penye. Yo, me pa chwa ma nan kwa wada roma. Doctor. Okay, set of me pa chwa lo we ni kakra na gina ye ma me wada roma. Okay, ude kasa. Oh. Mentini ye. Ude chire no wa. Ude doctor number no go screen no so wa unti ude ofa. Doctor baby yesi na woni na di nkoma wai. Yo doc. Mmre no ya so doc fa wati kwan ya to dwama me. Na ude omo abefrefro. Because obi e won bia abefrefro. Mmre na so. Me wo Abinchi market Kumase. Ana me sa wo branch wo bekwa Accra me wo bi. Secret ne se Brekum Sharon FM me boss pa no elda wo sei. Me boss no wo Aburochire. Enti me papa me ne nam ye bibia enti Brekum fo de eye den ye beba bebie bi wo ho. Aha. Enti mama makoma nto na mo Ghana ba bia wo bia ye pass the brew. Enti delivery di Aburochire odi ye ni problem. This week say enuro pa kwa America. Enti ye ni problem ba bia wo bia delivery within 24 hours. That one second. Why doctor number no and was screen so no. What dia course no mon frɛ doc ye baby ano no nti doctor ani mo bedi nkomo pi na afi mo na to aso. Enye ya wo nkwa na wasa yare pi. Achina nyankopon ya adoma masra doctor say metwe no na waba na ya to nkomo yisu because doc say awo no man mbema nyina complaining. Nti Mr. Nayanka yewie awo no system no na bia be soso kakra na ya soso. Yo me pa chaw wase enwo enene nko ha no wo pa enene mra me woni metonchi ami ni problem ye pepa to so na odi misika to bank oburoni ni wano de onye bibi ne makazo obesisi me oburoni jere wo de ato no bank wo ba ne che awia mi ni problem me awo kompo yenye advert wo be di 42 45 years na furu boso a entomra wonwo na nu aye publicity awo kompo no bo ho wa menaduro ekọ wo problem ne say obi nu fuye kwetwa wa menaduro enti publicity no the best publicity is a quality product and good service. That's all. Yo Dr. Dadiakon ana ye ne shia na dai aya Apomuden Mmre enkomodi a ye di ya no program ye ba so Saturday memrenda 7 to 8 Sunday aso ye 1 to 2 achina nyankopon ya adoma doctor masra na matwe no amanaba wose mo hu donti no obeba nti doc me gina me mahwefo no metiefo ni mu da wase se wa hye me boss achina obeba me da se pi Dr. Dadiakon ana menene share no Dadiakon Herbal Center wo Abinchi aye Kumase ne number no so ego screen no so nti wo fa Mr. Wu afra ye bia no obetimi ni doctor edi nkomo tam bia ope bia no onu obedi nkomo program o hwa no live e wo KUMAWOOD TV saaso na saaso hwa no live e wo S-Radio 5 TV America for hwa wo Amazon TV Apple TV and part of Europe so hwa wo Roku TV me am di dwumade wo cha me di Obroni Schneider me guest doctor by Dr. Monunkum Dadiakon wa Dadiakon Herbal Center ansa meko no mamenchia me sister Terry aba kwaba wonu aba ma me da sepi me kwaba me da nyankopon asese odi wa badru saa na me chia super agent Alex me da asene wa futu ade ma me kotoko cinema abo Mr. Yaboa me da sepi talent microfinance woni team ni na ana ahima Esther me da mase nyankopon ya adoma achina me the doctor baba na nkomo no yasa to aso obetimi afre no yi ni number no so na oni na di nkomo mra ye sorry achina nyankopon ya adoma 1 o'clock to 2 o'clock me ne doctor ebehia na yasa to aso me da mase pi nyankopon shirama KUMAWOOD TV amansane